tia na nani agye aboro so ntino na ama na koma no na agye no ho yes because yet say enua ba wo Kumasi yes lawyer yes yes black stars winning ye no obosia na na koma a won da ho yi ti akoma no ehu hia e ma nipadua no pa e wo se ye hwe yakoma yie because you own fun fact ba ko bi akoma no obi akoma ebiti not less than 100,000 times in a day. Yes. Obi akoma more than 100,000. Yes. 100,000 times in a day. Yes. Akoma no engine na home and rest. De bia no eye adwuma se ne be ye be bomoja na de moja mframapa ewom oxygen. E de akoni pedua ne mu nyina. Nti akoma no eye adwuma ma ye eboa ye. Nti wo se ye nso no ye de ebetimi na afa ye nso ye de be boa yakoma na akoma na etimi aye adwuma ache. Okay. Because say ne wu nyine no de se car wakoto car foforo car mono no ente se car watchu ne be 20 years and 30 years. Yes. Ne mum se car na watchu ne 20 or 30 years no. So wotimi service ne ye de bia wo call servicing. I breast so say wo service car no show warning sign bia wo so na wokokoya. Ebeboa maka na ebecha ma wo. Although say enye te say de wato ne mono no de ne mum no ebetimi e de wako ba bia wo pese wokọ kama. Sa na akoma no so etie say ye wo akwala foforo ana akoma se ne yesi ye adwuma no enye saa na obi a wadi be 60 years and 70 years akoma tie. Ne mum say wo 60 years na throughout your life no wo hwe wakoma ne yie wokọ checkups enuane a wo se wudi ma akoma no ahoden ba ho no wudi enema eni kwansa wo ye se ne be ye be ma wakoma no be ye adwuma yie no wo ye ni nyina udu 60-70 years krana musa komano ye kama ebetimi ya adwuma kama because what shall ye exactly nesa komano ye wakwan ye fa so hye so ntimi nka se akoma da meye munti meja ne saa na se de wo kan akoma no de wo ye adwuma won stop da wonye na home enti wo responsibility se wo be hye wakoma ne ye bi se ne wo be te cardiac arrest yesi ni se bebre wo ye free mu no ya tete pa enti doc ne akoma no ehemfa na wo pese ubie ye ni wo ho na ye de boye bra no pa yo akoso yam se akoma no ayete se akwala wawo akwala foforo ana se akwala wo nyini na wo tete aduane ma no akwala no ntimi nkasa komode no but wo na wo behu se bi akwala yi wonne wondidi nti wo se mema na aduane nti se akwala no se aduane be flask emma na de bia wo dia wo de ma na wo behu se akwala no ne yefono na ayekese ne tese wameno no otimi da na ho ema wo awofo no kra wotimi enya kwan ye de opesa wo ye bia na ebre bi dru na sa aduane a wo de ma akwala no wanfa ne nyina ama no ana se aduane a wo de ma no anso akwala no ntimi nkasa ne ntino kwan a wo befa so a wo de be mu hu se aduane a wo tete ma no amen no eye se wo besu ti akwala no besu esu na wo maame no wo hu se bibi ekoso wo mebai eho ntino wo be investigate na wa hwe wo don sa be keka wo ba no ne yefunu mu obo se ne yefunu atom na se aduane a wo de ma no na amen no nti da kwala ne kwan a wo de fa so akere wo maame ne se aduane a wo de ma no anso no yeso obesu ama wahu akoma no nso no na aduane a edi eye moja eba akoma no ho se ne moja kɔ nipadua akwa ne bia no se moja ankɔ akwa ne bia ebewu nti akoma no nso no moja amma ne ho a ekwan a wo de be fa so aka kye wo se onya moja yie eye se obema obete chest pain nti wo so wo ebe hya ase se eye wo ya ti obi wo ha ne de no wo se enye pain ne mom te se heaviness bia se ne bona ye no dududu ebi mo ho mo ba hospital consulting room a o mutimi ka sa doc me de me bona te se de ya tam cement bags ene ye de agu me bo so ana te se de obi atena ehuri atena me bo no so me bona ye me ten aye me dududu ana afi no obi kura so ho te se ne de no de rubber band bi na abo ne bo ne mu aye miem te ne bona ye tight aye heavy obi wo ha na so wode ne nsaka wonte yaw no na mum yaw no wo inside obi wo te yaw no ma ekɔ na chi kura na wote yaw no wo na chi ebi nso kura wo ho a ba bi akoma no ɛwɔ no ye left side ho ye no fo ase ho no na wote yaw no ne nyina no ɛyɛ ekwan a akoma no ɛfa so esu akyerɛ wo ɛyɛ warning sign a akoma no de ma wo sɛ moja dodo anke wo sɛ nke enya no enya ne saa nti na wo sɛ wo ye ho bibi ɛte sɛ wo twi car na car no wo dashboard ne so no check engine sign about toso check engine sign na abeto so no kire wo se wo engine no problem bia ba munti e wo sa wo hwe engine in break it down car no betimi yakọ se ne opese ekọ bia na mom se wan hwe sa problem na abeto wo dashboard no so na wo koso twi car no na
ebedu brebe no na engine no na a break it down sana akoma no te okay nti akoma no warning sign na odi ato dashboard no so no ye chest pain no obo na ye wo ya no ye friend angina nti angina no obo nsa obo no na ye ten aye dududu te se de obi kura hwa na de na ehye no nti no sa wo te se obo eye wo ya obo hyehye obo aye dududu aye heavier de ekire wo no sa akoma no warning sign odi ma wo no se problem bi koso wo no nti to anamo ne kokope ho asamuka enye sa ubedi akire a obonsa na akoma no na moja no na reduce ebedru brebe no na enya moja kra na eno na akofa heart attack ya ye ka ho asami na ediaba nti no anopai de ye ka ne sesa wote se wakoma eye wo ya obo ye wo ya obo aye odududu obo hyehyew niema bebre ne betimi aba obo ho no wote a entena ho because ebetimi aye akoma no kwan a obo wo nka ye se ne ho kire no nti no ye na kokope ho asem edika Akosua niema bebre ne betimi ade saa angina yi ediaba okay yenim say ye akoma no se moja enya moja ne bebre a ene deba ne mum de ne be fa so ama akoma no enkonya moja bebre de di kan ye fra yare bi se atherosclerosis no eye se intini a edi moja ekwa akoma ne mu no ye fra no coronary arteries sa intini no se mu esisi a na cha se moja intimi dodo na intimi nkwa akoma no ho intim pempi no atherosclerosis e be cause angina no na intini ne mu be 70% or more esi inti say 70% or more esi a that means say 30% or less ana moja etimi fam inti means say moja kakra bi ne betimi akwa akoma no ho akoma na nke wo say nke nya 100% of blood no this time around e nya less than 30% of blood inti na che say ebema wo bo no ebe ye wo ya yedidie mu eka ho inti nsrade anuane a yedi ti obi wo ha okoto aduane a na afi no yasa eniya nwa no eninwo no ne yasa ne bebre na egu aduane ne so na aduane na ye rich obi wo ha enam egu na aduane so a odi na koso yanya asem keto a obi so kra wo ha enchine bebre na enchine no egu na aduane mu ekwan ahodo bebre wo ha ye fa so introduce enchine egu ye aduane mu a ebi wo kra ya adwene emma so ye no aduane na ye de enchine preserve no ye no aduane seasonings ahodo ko bi ne kako ne ade ne ye de enchine bebre egu ye aduane mu ana afin so you be a wonye exerciser and also no we are prone to getting this angina exerciser de bia ye ba ye ka no akoma no eye muscle te say mensa sa obi ko gym no ko pija na de a ne nsa eye kese strengthen the muscle no e ma ne muscle no mu ye den akoma no so ye muscle nti no sa wo exercise ya e boa akoma no so ma akoma no ahoden no e kosoro kama nti no sa wo obi a wonye exerciser na wo tie mi a bomoden se wo be hyase enye se wo be kwakọ register wo gym nko na eche se wo exercise na mo betimi ya skip wo fie wo betimi ya nante even no makra wo fie no betimi ni o ma di agro ni nyina ye form of exercise obi kura wo ho a ono de o se ne de na se obesa nti tv so na nwom wo na afi no na wo tie na o sa utibisa be 30 minutes if free no we are kodware a form of exercise wo ko pie free fie kra na se wo nante na ne de enti amaye di ni se obi send message se dog ka se ya menka ma ntu Akosua Dr. Kevin Ekwatin ba na wo cheche na ye ti ayempe na etiene me se jamema dog no cheche ye na ya yemfa ya de omo so omo ya na omo chrochro okay anti no ya enkrofo so omo chote na ma edi misumitie omo se Akosua kama no tum ne yentie dog it dog de ka kire anti no exercise e ho asam na me support dog sa pa betimi apie frifie ti me ba mu na nye bone ya exercise ya nante ye kakra obi kura wa na de ye swimming obi wa na de ye bicycle riding na emre bi emse emre nche me patient bako or you very loyal to Endpoint Homeopathic Clinic oba ye no se doc metie watch na abribia no asem a wo ka me de eye adwuma eye se wo se ya ye ntimi nya exercise bebre no se ye kwa adwuma ye mfa so mfa nya exercise ntini ye mpake ye mpe ba bia ye be 15 minutes away from ye adwuma no na ye mpake car no nsi ho na ye nante free car no ho kwa adwuma mu ye pon so a ye be nante free adwuma mu 15 minutes na ba car no ho na che say in a day no one ye hwe kra no one nante be 30 minutes ai no ye adwuma a wo koye o se waye aye ato aso anu hu se ama ne so kra ete o lose weight kan no na nafu eye kakraka this time around no so ete
You know, it's a way of exercising. Only excuse be as or because we wejuma wo ye no too busy to me exercise. Ukọ adwuma mu na mo you see lifter. Jai lift ne fa na use staircase no. Ni nyina ways of exercising eboa. Apart from no hypertension yare no, BP pressure moja broso yare timi kofa angina yi akoma mu yare edeba. It is a hypertension wo so a wo se wo fa wondro yie wo se wo ko check up na fe ne nru ade ama won wo nom na kama se ne be yen konkodru brebi na akoma no ho akoka ana ye hu se dodo na so wo hypertension no but omo nim dodo na nam ho omo pressure wo soro but nipa no wonim until se ebe didi mu akodru akire na fe no akoma no akoma yare na ne bo ye ne ya ansa na wo hu se wo hypertension nti no na wo se wo chese wo bia na wo ni bi kura na ko check your blood pressure. Blood pressure, ne checking is a say very easy. You don't need to go to a hospital or a health facility and sana. What me check your blood pressure. Pharmacists, any health centers, I hold one or check your blood pressure. Ubeti mi to BP machine ni bi ato fie. Na brano no what check your blood pressure no. Ni nyina ne boa ema we a step ahead of wakoma no na wo hu sene obesifa aye wakoma. Diabetes nso ye one of the causes. Nti obi owo diabetes no wahwe sugar no wahwe ne yie. Na eniema akoma no sa problem ba ho a wobetimi aye na afei no wode beje wakoma no enkwa no yemobo so tiawa na memfa ma no ensi anti Akosua de edikan no know your numbers. Education is key in everything. So what knowledge about bibia etimi ma wo hu se ne wobesifa ahwe hu ye obekora hu ye. Okay, say know your numbers. Yes. Patches. So numbers no blood pressure numbers. Okay. Into BP no kwa check ne hu numbers. So hu number no na hu de no se ne yesiti a ekosoro kakra bi a wobehu ukwa check ne wo soro more than the one kasa wonim no a you will notice na afi no wape ho asem waka. O number foforo wo se wo hu wo sugar readings no. Into ukwa check blood sugar. Media minim say me blood sugar range from let's say 3.6 to 5.5. A range from say 2.2 to say a range from say to say. Enti no say sugar no cost kakra bia e bo won ka ye ma wo hu say me sugar yi akwakodru 7. Enye say na media ntie ntie cost hu cholesterol level numbers no so no hu cholesterol no a eno so boa e ma o keep akoma no in check. Enti wo hu sa numbers ya eya na eyade a hu hia pa. The second one say yen eat well. We should eat well. Yen didi ye. Aduane no nye ne quantity no ene hia, na mom ne quality. Aduane a wo plate so no, ne quality no hia chain ne dodo no. Enti no unya amo kakra, se carbohydrate bayere kakra na edafa. No wanya vegetables kakra, no wanya enam ebi akokɔ kakra, fish kakra na edafa. Na no akabom na aduane no ne quality na kɔsoro. Ne mom enkonkɔ ba se wo plate ni nyina no fufuo ene nkwan kwa ne go ho. Ne bi number akobi na etua baabi. Emwa nti yen didi yie ye didi yie ayakoma ebeda yase afi yen chene die mu no yen hwe ne yie yen lower ye salt intake nchene dodo a ye di no ekwan ahodo a ye fa so introduce nchene no yen jai sa na ema ne nyina ukọ chop bar na restaurant ekodidi a table salt no ehu hia sa wo sa ade bi ebekum aduane no se eba na wo ka hwe na nchene no nya wo da wadaroma na wadi ne saa ode nchene no bie mu se tumu a o stress akoma no o ma akoma no ne ho akire no yie nti no sa practice no so yenjai na fe no ye movie we should move try and move so we obi a wonye any physical activity at this time around a call to you say wakoma no power chew wakoma no sufre wo say hyase ne nante hyase ne enkwala ne agro wo fie hyase ne sa wo fie se swimming kra na wo bekọ akọ swimming cycling ana wo be bicycle na wo betwi atwi ekwan bia wo befa so a wo de be ma wo nipadua no be move bia no try na ye ebe boa ma wakoma no be keeping ye na fe no aseve wo ade ache. We should sleep well. Yenya quality sleep. Sleep no nche say wada for 8 hours and say number of hours bia nemum enano enapapa say wada na ho. Okay. Say wenya quality sleep, uninterrupted sleep. Bi entwintwa wanem. Obi wo ha obeda be 8 hours but 8 hours nemu no obe sorry. I say kakra bi na nani ate, kakra bi na nani ate. Obi so kra wo ho a woda o say tese wakata ne nemu mo na ye tese de na dwene no eda so ewo ne surrounding no ne environment no dodo
and now so the was a wood dana was so die would dana ho yano crana dia was so crano any quasa wo kai dia not that yes and so when your quality sleep deɛ ɛna yɛ ma nipadua no sɛ abra ya da no saa time no na nipadua no start sɛ repair ne ho ti akoma no so woda ɛna hyɛ aseɛ sɛ repair ne ho bonsa akoma no anya hoɔden na ɛtimi ayɛ deɛ wopɛ sɛ ɛyɛ yɛnte yɛ stress levels ɛso stress bibia ɛma o stress bia no find a way to minimize the stress because stress etimi eputi pressure on akoma no ɛma blood pressure ɛkɔ soro na afei akɔha akoma no na afei no apart from that no kra no yɛmpɛ checkups ɛkɔ yɛnkɔ checkups ɛho hia sɛ wobɛte sɛ wokoko yɛ wo ya na wobo yɛ wo ya ansa na wotu anamɔ sɛ wokɔ hospital Endpoint Homeopathic Clinic yɛ ka ne nyinaa no ɛyɛ asoɛyɛ a yɛyɛ checkup yɛyɛ general checkup ɛwɔ hɔ to betimi ama wo muso sɛ o ba Endpoint no wo ba hwɛ wo nipadua ne mu nyinaa ɛwɔ yɛ hɔ yɛbɛ check akoma no yɛwɔ ECG yɛde check akoma no yɛbɛtwa ultrasound scan a yɛbɛhwɛ wo liver wo kidneys yɛbɛtwa wo prostate nso ahwɛ sɛ prostate no ɛhaw bɛ ne wom yɛbɛyɛ labs wo mogya wo dwonso ne nyinaa no yɛbɛcheck ne kama ɛde ama wo nti no ɔhaw bi a wo kɔ mu biara no wobɛtumi abɛyɛ check up ɛwɔ Endpoint Homeopathic Clinic yɛ ECG a ɛhwɛ akoma ne mu no from ne kopem bosomi ya wie bosomi kra dem ze ya wie akoso ya me ne doc be kasa ne ya extend no so obi obe buy Endpoint so obe check na koma bia no a half of the price okay 600 no obetua 300 cedis ne ya check ya koma no ya de ECG no e de amount ya prostate screening no so no yegusu a ye e man so omopa awo no yegusu a ye twa pelvic scan e de amount ba bia me pacha o mi wi a me de number no betudwa na fe no watro number na to ho ana wasto wo phone so say Endpoint Homeopathic Clinic na wafrɛ na nkomo bi e wo ho bi fa apomuden ho no enye sika samasem nkomo e fa apomuden ho no because doc say ebi mu frɛ na omo ne ka omo stress ne omo bottom omo stress ne omo bottom yare bi yare wo yare bi na no na frɛ enye yare ya yesro memfrɛ no health consent nko no wo frɛ time bi a obefrɛ no bia no na wona ne di nkomo wo frɛ no omese call na mo oba mu obefrɛ wo back na afei no one wadi nkomo number no ɛyɛ 0244 86 70 68 0244 86 70 68 and 0274 23 43 21 0274 23 43 21 wofre numbers yi mu bia ye no bedi nkomo na nkita ho bia wo ho bia no so no ye di Akosua doc medanse nyame hya wo kwa ye chia Endpoint Homeopathy fo nyina obia beti wada nya nkwatenten ni mpomdi aneboa e different Endpoint Homeopathy Clinic was 0244867068 0244 867068 and 0274234321 0274234321 enche